Oba de tiasefo adi Nyankopɔn na somdwe enka me no mienu. Ene Onyankopɔn asoma eba me no mienu nkyem atudi sɛ obiara nim ɛda no. Onipa biara ni wo asase so a onim ɛda no. Sɛ mako asempa no eti du ne ntime ya aduasa mienu no a Mark 13:32. But concerning the day or that hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Na edano, ni doni die, obinim, abofo nwosoro, nsu enim, obano, ensu nim, di ejano, enkoa. Sa kasa bebu away. Aya Christopher agri bebrebe se so kasa di obanu nko a obanu so enimu a beje Yesu Kristo nko ono so no onim nene minu mi enu be yim nye hu se enye Yesu Kristo a ebi se second time Colossians 4 idire ya ba ko Jumoy edunum no Colossians 1:15. Natifi ose Kristo ye Onyankopɔn suban ni abɔde nyina abakan. Kristo oye Onyankopɔn no ni suban ani abɔde nyina no abakan. Yeso akenkan a okyerɛ ne sɛ Onyame anum asɛm kyerɛ sɛ obo wiase ani emunyema ani ade nyina no efiri yen agenkwa Yesu Kristo mu ene bae na oboma no enti obi no obi betuma yadwuma abra woni ma wiye enti obi no obi betuma ba anamawo abra woni no nemum oba no woni hwan afenso se kenkan mobusam eteye emotwe itewoya aduonu mienu no a Proverbs 8:22 ose Ewurade bo me gifri ni nwase Numa a efititititititi numu de akan adekan oba dia ta fodi Nyankopɔn bo yan aginkwa Yesu Kristo obo ni free wiase ansa na wiase ba no ono ni Yesu Kristo ni abode ta fodi Nyankopɔn no eno yo ye no boma enuti ena wo mo ye ba bi twabutuo Sina miaja, nyamiaba, Nyankopɔn nkonkron. Aya Onyankopɔn ja, ni ne ho nkonkron, ani ne ba no. Onyankopɔn aja no, ne ho nkonkron, ani yan agenkwa Yesu Kristo. Efise, yan agenkwa Yesu Kristo na ka kire mi no mienu se wo sre obo ade to fa Nyankopɔn no. Na ɔma no ho nkonkron na ba asase so. Na obi biara obagina gi no nya sa ho nkonkron. Enti yan agenkwa Yesu Kristo no, eye Onyankopɔn ja, ne ho nkonkron, ani yan agenkwa Yesu Kristo. Yeni nyamiaja, nyamiaba, Nyankopɔn nkonkron. Obi biara nim no ko ba no ba no wan enye Yesu ya so dine say Yesu Kristo no ka say Bible no ka say abofo ni oba ni nim jun eja no ko a ena me mo dia say Yesu Kristo is our spiritual father who me jana eno na if say we are saying now Nyankopɔn bo ma no tumi nyina wo Yesu Kristo nsem na oba no woni wan ene bi busa se waja no wan ya papa no wan so no woni ma me mo ja se yen Onyankopɔn ba ene yen enti yen ni yenim ye nipa yenim da no yenim da wie baba wan fa wie ya ansam no mi enu nsa se ko ba ho dawuro efise to ka Matthew asempetire ye edunchichimo ye ngwatwe okro no eni na aye bebre nwanwa uka base ye ho a osopoko a monka se osoro ahini na ban Matthew 10:5 osi dum ye ni Yesu mo sha o se mamon fa mana ma kwa so na monko sha nsa mere kuro bere mu
na mo ko Israel fie nwa na o mayira ne nkyɛn na mo ko a mo nka sɛ ɔsoro ahenni no abɛn ensama ne nyaayɛ ensama ne yantiye ensama na hinta yɛ no yan agye nkwa Yesu Kristo awura mu awura ɔfotomfo di Nyankopɔn a ɛnam no so na ɔba asase so na ɔde ɛnokora no ba asase so no ensɛm a wobetie na de bɛbɔ abrabɔ no asɛm no aba asase so no abɛn gitu sɛ wo ko abesom na abetie na bɛyɛ ho adwuma ɛni hiama no gya yɛ nie Ekan Marko asampetre yedu senchimo yedu no Mark 16:15 na yan aje nkwa Kristo ikache na suafo ne se monko wiase afanyina kaka asempa no enkyere abodie enyina yeko wiase afana enyinara yekane nsempa yi wodo yekane nsempa ya wure chichire yekane twatame nkuranhye yekane nsempa akukoduro wo mu yekane nsempa ya nukura nsempa konkwagye mu enya nukura enya nsembone ne mu asempa a bema nipa nya hoto enifa ahudie wo fenya eni ya san nsemu ya bema no mienu ehuna hinie mu kwan no ya san nsemu ya to ne hu ne ya ne se eyi na benyo na wi na benyo udi jawo da ben o ka kire o da ben esuafo no wo ti so mba hu dawuro se wi na ben ne mu no kan se mo sa kire mo adini firi makwan bone ho mo se san firi makwan bone ho ansane na bone na to yenyo firi sumu nyema ehemu yenya nkwaji kwan no yenka no kure enkire mansan nye nyina no ni odo papa we ni odeja me no mienu sebe seyo senseyo ube hunu ebe de wo hunu ebe trade de be se ensema yan aje nkwa Yesu Kristo kan ye no ana Onyankopɔn no mo asem no so wo fi ya tira ka enkwa ngoma yimu enti no wodi agya unim ne besie unim ne baba une yenim unim uyo sofo unim uyo difo unim asampakani unim onipa bia no wa unim the bible na di ko dance se obiare nim na baka Yesu Kristo unim bana ka tiro ura unim ni ta kase dani na Yesu Kristo sreja no seja kemoja makabu ejima me se wiase Yesu ya dia ba se oba no enim onim yen ya oba Nyankopɔn ma ne yen onyame ma ne yen ya ti asase so yi ya honam eni moja enti enim da biara ni Yesu die onim na odima yen okama yen otwati yen ewo agyenanim wo fenya no ba hu da wuru na wieni bo ena wieni bo enso akoto asase a wusie awieye ne ba enso da o kraka atremu awieye ne ba zanda nyina wusi dan osofo ne adifo no ni fenya yen me pe mo kan kure no man kan na enwani fi kontompo ho na me kontompo dia dia ma eno kan na sie ache na da buru mo ache na da sum mo ache na din kontompo ache drum ese minimum misisa onfenya osofo se wiye no ka ho asem onfenya wodifo se wiye ka ho asem onfenya osampakani efise ensem a e wotre kunkun mo no wose kisani nyinara ebem na woni enya ama tre kunkun mo no woni news kan mum ya hweye ni antia no na reka ni afia ya no anka bone na ewiye no so bi ama me no ni eso onfenya ye ka sempa no ni tin sisa ya daboni mu ache ya dentro de mu ache ya desisi mu ache efi funo sisi ache amampani fo sisi ache nsoro ma sisi ache asofo no ma sisi ache ewi asofo sisi ache we na sei tin sisa ni sisa dia ni hunu ha no na yen eni nim eda obeba Yesu de wonim onyame aso mo no enkam na enkam enso amen.